ena eye da onyam otwede mpo Nyankopon abo se ene nso wama yenkwa ade akye de na se menomienu yeda Onyankopon ase enura na nyame adom na eye da mefiri me maame yam no na mfie ne baako aba beka ho enti atiefo ene ahwefo a omemaame tiri nkwasem nyina no nso medomase se omutimi eye saa na memfa kwanya we so na menchi a Baffour sechi akome a oye epredehene ewo doman konwa asase so na menchi a ne maame enso ene abusuafo nyina ene ye ba besua de na de ba besua no eye ne a mu be den eye adesua esan ye ensem a ye de eyi ensem bia no enipa binu ma yo madwen se omo ya abonofo nanso ombeyi obonoman no ombeyi omama na mepesa meka sa semwe na mede hyemasem ne nyina se empanyimfo na kan se utwa wotakyerema na wototo na wowia onwe nam bia utwa wotakyerema na wowia onwe nam bia adanti na ma meka sa semwe eye lawyer bia ya dinachi asua niam bebre ewo ne radio presence mu asua niam bebre afiro na nsem bebre o ha waka afi na bradru se esase ebisa no ho asem na oba beyi ano na se wantima nyi ano yi a ye hu sania nipa no ne tebia tie nipa me pesa me kane ho asem nei eye lawyer Obiri Boahen a ofiri Sunyani Edomase ona mba be kane ho asem lo Obiri Boahen aye nkyerɛkyerɛ bebre eka bakosem bebre ono de obi anim se ewo history mu no ade a oka history bebre enenti ogina radio so tv so ekyerɛkyerɛ enema bebre a efa bakosem ho nanso ensem ne bi wo ha waka aduru bre bi a na sese ba na yema ne domo suko na hu sa asem na oka no kuro ma na ase no kuro nim ko Asupra TV ya YouTube page no na subscribe na share na fe ko TikTok nso a eye Asupra TV kro no a na wa subscribe na wa share na wa like na afoforo nso anya bi asua na afoforo nso anya bi atie eye host Odombarima Baffour awia akome yasachi me na bere ne bere nyina me no esua de na fe yesua mamre ene amane le Obiri Boahen asembe na okan ya ene abase waka asem bi a memra na mra meyi no ano asema okan ye eye asema eye sunya krontihene eye Oboa-Aman Bofotia Boa-Amponsem ekan ye wo bra Asante hene otumfo osetutu ekan se sunyaman ne dia sunya kwamhene nso kokan bi se ampa sunya na sunyan som sikadwa wo biribi ya atwam na krontihene ba abonten be kan se da bi anya nokre esanse sunyan ensum sikadwa kofi ne da man ne putu sensitive question intellectual argument na oputu na cross argument oputu na cross ne se nana kwakusa ben ababi otoso mienu ya kwamhene ne gidi se ampa se sunyan aso asanteman da onkyere ohene kora okokoso aye ne afekora okoso aye mu na osan edisa question na bitu asoma otumfo se tutu se sunyan aba som sikadwa kofi da omo nkrata ho no omo mfa nkrata ni nyina mara no mfa mra media dance se ampa sunyaman asom sikadwa kofi da sasemi na lo Obiri Boahen okira so no wa bruchiri na otiye no msende ma no na obaye no na esese oba beyi ano no abrantie bi nso a oye hosta onhwe so se obesua de yiye na omoti asam ne babia so ni sini ana omafa babi ompe na omode nam abrantie ni interview no ma ne kan na o hyase no o kan asam bi a no kuremu ni la Obiri Boahen minim se oye nana watena apunwa so pen sani o hye nasam nase no anya ni die kasa ese de kasa o hene ho esanse o hyase aka no asam kan so ono nso sunya krontihene no aye kasa honte na ye kasa enni kwan sanka ono sapanyini oye leonard
Oni mama mre watena konwa so no eni kwan sanka ode sa asem kra hye na asem na se ono nso so no ene san a kire se bra be ka se ono nso so no na nipa no a wo kana asem no eye nea onfa buo anidie ketekete kra ma no na nyanwanwa onfa anidie ma no a enyanwanwa esanse ono ankasa ne kuromu a eye odomase no wabitri odomase obunoman eni ti se onfa anidie ma ohene bia obono ha yi a enya obi ya nwanwa na eya se edurubere bia na se argument bi ba beto ho na a intellectual argument we just do here say near the adwuma menya sure say la Obiri Boahen sane onimu de no sane wasua ngoma akwa akire no sane onim amamre sane onim abakosem no menyi ni say ode here say be ya adwuma na nsem ne bebre wo ha ode here say na ya adwuma firi ankora bere mu nyina for over 20 years ni a me sha se metie la Obiri Boahen nsem ne bebre wo a oka ohun say we de enni krata agina so bia na sansem ne bi na waka ne nei ne ya waka ne ne bi ye beka ho asem na asem ne bi wo ha oka ya me pese me ka ho asem a sunya kontine kan ye ne se so bigi di se ampa sunyaman asom sikadwa kofi ana asom asanteman da onfa ho nkrata no nkyere hin okoye le Obiri Boahen eto aso akeka ne nsem no ano asem osan kan kra ne se sunyan kra no eye domase kronti hene na mpasa me ka kire ne se kwashen kro no a esunya kronti hene bisa na kwaku saben ebisa otumfo se tutu a otoso mienu no oya santeman hene no asem obisa mo ne o ka kire mo no me bisa le Obiri Boahen bi na me kan sa asem kro na bi a kire no se ampa se odomase kronti hene ne sunyan dia eye dan na oma okronti hene kwan ma ne baba ye man hene na ohene ban na oba be so akire odomase hene kro na oka no na afi be mu no osaye le Obiri Boahen temenka omra no mra mai sansem ya no esanse wakeka sansem ya ma omohweso ni ba nso aba be gina haka bi se kokko haso kra na ye dia na sunya hemfie kra na ye domase fo dia ampa ubetimi anyadan wo sunyan enti le Obiri Boahen peso akire se otwe amanso so omotwe amanso edi bem e wo court wo bire afi bi atwamu e ma ye ka se fie bi yomo de a sunya asase nyina na yomo de ana ana se sunya asase nyina na domase de ana enya domase asem ne nahia domase asem ne de emmam na le Obiri Boahen akeka nsensem bi a eno nti na ma me pese me yi ni sansem wo ya no na me bisa na sansem wo yi onya na dwen se ono nko anani ma bakosema e wo wiase nyina ohene kura osai kire ohene na obo ni din no omra ayo domase no asunyani ye kronti hene wo ho enti domase ni kronti domase sa bia ni kronti hene no omra na omra me kire ohene krobe ohene krobere so na okire wi a na ese sunya nyina akodomase kokosoma sunya be kodomase akoso no ni ohene bia din ayanke kanke kan na okeka ne keke mama yenko na nkonkotie asema le Obiri Boahen as learned and seasoned lawyer okaye mama yentie minya abakosen kakra rasta man abakosen aya open kese na sunyani kronti hene se sunyani ensuma asante minda miti ya na mosumiti mura ura de fa be boni be free kronti hene no babutu na konya wo sunyani kronti hene no babutu na konya e wo sunyani ansa no be kasa asem abara kan na se ne mu aburukiri nimti ye ne me follow ye sunyani asungaye oso ya ho ni yesunyaye nwaso no ne mu edware bedware na ntwie ya nyama ene Boahen kokko be free amakom koye hwan na nim sa abakosem no ya nyama ene Boahen kokko ansama ya nyama no nanfu binim kwantwiwa no ma binim adisunyane man hina konyanda a point came na Boahen kokko ni ya nyama no wo mona nanom no na mama no asema okan no emfa nea asamba bi ode kono mfa ho se na Boahen kokko ene ni nua ba na nyama efira makom no enkyere se sunyaman asoma santeman da
Sunyaman suma Asanteman da. Lo Obiri Boahen mra mechire afikura. Sunyaman ne kokko so chire Asanteman. On chire afikura Sunyaman kokko so chire Asanteman. Na omfa ne tete abakosem na akeka ya toto obetim no eno amfa ma maya adwuma. Say say na ode ye ninsam anasa ode di ninsam ode a ene de na ehu pa isan say eye hie say asem na woka brepan na ye nyama anasa Boahen kokko abusuane ka kire on ne say omo wa kosoma Asanteman da ana omo wa koso ya kire otumfo da binsida na binsun sida mama yanti asem a Oboa-Aman Bofotia sunya krontini kan ya minim nenti ala Obiri Boahen o chese omo fra ni fra brochire e chese omo sete no se onye obi a obayi bunu manyama na ntina me di kan ne se me pesa me ka kire ne se o twa atachire mana atoton wi a wonwe nam bia na bunu ne bia hia no ono so hia bunu ne bia na bunu ne bia anji ne view na momo kan se manya no kro de a ya be ka chance asem na o kan ne no kre asem na o kan no o gidi se o bibi o kan onfa ho nkrata mra moma ntie ne a sunya krontini kan Sunyani enche sikadwase. Minim se Sunyani enche Asanteman ase. Sunyani enye subservient to any traditional area. Yansom hini biya. Ya konwane ya hini biya ase. Sunyani ya diye ho. Sunyani eye ne man. Sunyani ewo ne tumi. Sunyani wakwan ya fa so chechire. Nye hini biya na di Sunyani eba besi ho. Edi she wo biya ansa. Eframe Oboa-Aman Bofotia Boa-Amponsem otoso mienu. Mene Sunyani kronti hene. Na ensembi ene niema bi akoso ewo aha ehia se meyima no na mechirem de edikan no Sunyani akwamu hene oye acting president of Sunyani Traditional Council no waka ensema hodo mienu bi ewo videos ahodo mienu nipa ebeti bia no de tag me se me na meka asasem no nanso mpese me hia mo enne na miyima no ede ekire mo se sansem no a Sunyani akwamu hene ekaaye no enye Sunyani kronti hene Oboa-Aman Bofotia Boa-Amponsem na ka asasem no de na metete no se Sunyani kronti hene se emre bi atwam na Sunyani ka Asanteman Council ho wajatum se na hoye Western Asante na hese de enka Asante ho bi ti se Sunyani kronti hene wonim na amamra onko no ko Sunyani abakosem ye de edikan pa no eye se mekobono de edikan no omo msantwefo bi kobisa no efa sa mekobono no program no ho asem ma na koka ensem bi se ebre bi a atwam no na ebono ene ahafo nyina esom Asanteman eye otumfo na enne na nipa no anya kwan na fe anya fa ahodie afede etebo ahafo nti anya fa ahodie true abronchempem sa asem na okaaye no omo de tage mi na anya me na mekaaye na mom na nakwaku saben we Sunyani akwam hene na ka sa asem no enne nso so otumfo akoka se bunu ahafo anabunu enkuro bebre wo ho eye ne dia na oboboye mane ba bedru se Sunyani sokra ye ne dia enti ensantwefo kobisa na kwaku saben biu na kwaku saben esa kire mu biu se eye nokre se Sunyani na yasom sikadwa wo bre bi a atwam na enne de esa abronchempem nti ye ntoaso ensum sikadwa biu omosane ekokoye sa video no a na makwa hu se blogger bi nso so akwa akosom blogger no o kire mu se esi Sunyani kronti hene akoka se na resom Sunyani som sikadwa kofi me pese me gina na me ka de kire blogger na o kasa asem no eni wiase nyina se sa asem na akwamu hene eye o so acting president of Sunyani Traditional Council kaaye no enye Oboa-Aman Bofotia Boa-Amponsem na kaaye na mom oye kronti hene o na kaaye na mom eye na kwaku saben na ka sa asem no na sa asem na kwaku saben kaaye no okade ma Sunyani nyina na okafae esanse minhunu ye
na mebedi akonwa mfie du nwotwe mene nana Sunyani man hene nana bosoma so nkrewi otosumienu masom no ansa na mewura na ekọ baabi eka baabi ensida sana na aka kyerem se brebi aduru na brebi wo ho a Sunyani traditional area ana Sunyani traditional council ana Sunyaman na osom sikadwa kofi na kwame hina sam na oka no oka bibi e de fa Western province of Asante ho na me pese asem no nyina ni na sa blogger no a oba ya okasa no he don't deserve to be on the media onim hwe ansa na obeba aso afidi asiwanim so obekasa no ese se osua de onsua de ana so ogidi se oya asantini ntia na se bibia e wobunu no bia no ekwa asantefo ho ana we na de ohaw ani pinche aba social media ne so a ase da bia bonoman ani asanteman e wa asem bonoman ani asanteman ni asem bia nanso eye omo no tete sa akrachi we ya ofra no blogger no omo no tete sa onu ni nti na masa achinyekyiwa hyew no aba e wo media ne so na nokura mu ni asem a meguso a mebisa lo Obiri Boahen ne se yetie ne a Sunyani kronti ne kan ye no a asem kan ne se eye na nabosoma so ankra wura to so mienu wanya ne ba bi ko anka nkyere no da se Sunyaman asum sikadwa kofida eni ti le Obiri Boahen no enimde achen Sunyani kuro wura no ana onimde chen no ana menya sure se onim bibia chen no na Sunyani sum sikadwa kofida no sum sikadwa kofi so da esanse ba bia Sunyani duru no ene sa tete niema no a na we ye Western province of Ashanti ne hwan ni nyina no it was just an administrative purposes na nya ahemfo na sha omase na even ahemfo na call Asante my council no kra no na ewo mra na omudi onenti a na omkoe na omra na omudi so lo Obiri Boahen ena me pesa me ka kire ne se sa asem ya wo kan no onfa ho nkrata mra me kire so onfa ho nkrata ma me kire dia na ne obi a wotie ni bia no enhu ni se onim ne a wo ka so onim krata wo de be kire ana so oni adanse bia wo de be kire dia esanse yatenase amanaki kansanse nsemo ya for quite a long time obi anka ho hwe ba na de me pesa me ka kire ne se if really se ampa se Sunyani asuma santeman da omra me kire na sa enipa na o interview no kansam na wo as a seasoned and good standing lawyer utwampoa on air no kuramu ni enya nea ye papa esanse se wudi mpoa pepepa na ba ye se sania titefo na beka no se wudi obi busumatem a obedu nyame atem bi na ya panyina menni obi busumatem emani ni nyame atem lo Obiri Boahen masem tietia nyina mede mawo ana nea mepesa tiefo nyina tie na nea obete onfa bi ma no onsende bi ma na ontie no mra meyi ano ne se asema Sunyani kronti ne kan ne se babutu na konwa o se ba mutu na konwa o oda so ye kronti ne sanse ono ankasa lawyer ni nim se beka se babutu akonwa na bentu wa konwa so na nkyere se untimi nya adwuma onim omuna ni ngusa anema ne so entum futuro ngu nipa ni na abakwasam a oka ekire na Boahen kokko fiase no eno de ahihia ne ahihia ne se asem abadi agya no onye ho adwuma se ogidi se oyini fiefo ama onyini fiefo ma na ne opese oye bia no onto asonye na obi ahihia ne mwa obi ahihia ne hwe na onye gebunu ene ne nsase nkonkoma asante hene me pesa me ka kire tiefo se babia eniema ekọ no ebia na binum adwen yomo sa bia daachi bia emaye Ghana no ebia be free constitutional rule no or democracy no akomonaki enza na tie de ayemu aye ho na yenyensa ase nto ododo Ghana no enkosa atebia ne bimda Ghana no beto aso ama democracy na ye adwuma kosise wiase besei enza no ntina ba pa manfo nsa ase agene de ane benya na nya de be ye adwuma na Sunyani de me pesa meka na meka on record sania Sunyani kronti hene kaaye no menso meka asisu bi esanse
na nabosoma wanya ne ba bi kɔ no yanso yenya kwanya ne na nabosoma di nkomo efa saa ne ma ne ho na Sunyani nsom sikadwa kofida Sunyani de ne ho se kuro se empo ukuro ne kase ate se wonsam kura eye ukuro se beka ne aman hene a beka Sunyani ka aman hene fo ne ho bi se kuro ni so anase eso ma misalo ye Obiri Boahen a o ka se Sunyani dumase ba ko no kuro nti hene ni kuro ntire ni Sunyani no ma misa ne se enti dumase na so saa dumase bia no enni kuro nti hene ebesi saa mere ma misa no sania onima Asanteman abakose mpa no yenim se na matete se ye nokore ana anya nokore no mate se Kumase kuro nti hene ne ba ntema hene Kumase ne man hene ne hwan Kumase ne man hene ene hwan sambaka ya adusua baako a Ghana amamra no eka se ahene a eye panyini nyina ya man hene fo na hwan na bo man hene ma Sunyani hene ana se Sunyani enya man hene ono ankasa eka ho asem mesere no oya papa panyini oya krachini onimadwuma onimabakosem onkania eye nokore turodo onkania ase ene nokore se ana oka ma na da ne nokore da bi la Obiri Boahen wada roma nsema me bisa oni afebe mu na Sunyaman kosuaye kire Asante hene na ohene be na okoye na saa ohene ne ko no na kuro nti hene be na ho saa mere no na kwam hene be na ho saa mere no o wankrata onfa mra na onkyere ohene kuro kokosuaye kire Asanteman nia esan to so bio mesia bisa no esan se waka kere ama omohweso ni ba no nso ba beka bi se Sunyani aya dumase kuro nti hene ohene kuro osai ma dumase man hene saa mere no omo ohene kuro din kuro nti hene na ho saa mere no omo ni din afikuro no onkyere afikuro sanya saade a so ntimi nkyere ohene kuro kosuaye kire no ene afikuro so ayemu a emfa ho nkrata ene ho adansidi emade a mesere se onya na emfuturo na otugu nipa ani ode ba you say ampa asema oka sakrachi ni papa oya historian no na ya agina sem na tum say ampa onimnia oka se sa niam we ama so even obaba yi anu mpo na se wa ma evidence with documents na sem na oka na oboa enenti lo Obiri Boahen brana be isansem we ya no na yegusu aye atwen wo me ye host Odombarima Baffour wi akomia sachi so person send the number o person send the WhatsApp message eba 0543 986 402 0543 986 402 that same number now so let me send the normal text message so wo asembisa anase wo mfoaso anase wo moabi no obetimi de aba visit yan YouTube page no eye Asupra TV say open Asupra TV no a eye ASUPRA now the TV asoso yan TikTok nso eye Asupra TV kro no a na ene da bia no asem bia beba bia no ye beba ne aba beka la Obiri Boahen say oba beka asem no yia no nyina meba ba manamo se wantimi anse ya mana so san beka asem foforo beka no empanfo ka se amfo na kire ne ntoaso na se apase enko ne saa sania obia nim no a ye nyina beko ne saa eni nti mesere ne se anidi a ye wode ma no e wo bonoman ne Sunyaman mu ene domaseman mu no e ya nidi eso na omomoden se ode nsem foforo be katakata na nidie nachi ama emranti a ye nso ya ba no titifo ndia na bo kan be din ahwo ba na emranti a ye be no o kan ye manka ne saa kwa ye be bisa wo evidence a ode ka saa asem no anenti papa Obiri Boahen wada woroma se unni bibia ne nkrata bia de bekira jama Sunyani ho nto no jama bonoman ho nto no na bonoman eye bonoman Sunyaman eye Sunyaman Ghana man eye Ghana man Asanteman eye Asanteman maka chiro se subscribe yan YouTube page no like na share sani ebeya video bi atomu a wonsu benya bi na koso da bia na yentie ewo Asupra TV so nananom nka ho obo ade nhira wo na ma ne awoye bia nkoso na
Oma ye nyina yankwa ye bedino ye ni yankwa na ye me na se ochina ye firati asefo asase so ekoka nananom ho asamado a ombisae se ye baade ne ye ya ye yakontapa bi abu a kire nananom nhirawo e wo bra ye sua de we awie madamase